Praise the Lord. Odofo nyame show bebre. Yede nyankopon ase so wahwe yen so bedum pempen so atise. Ode na adom yen. Na watwe nso yegya ye ho hye ne nsa se nyame tumfo hu ye mobo na ka ye ho na boa yen. Yentimi ngina enkosi ewieye. Ye bom pae sam enenso so beka obecheche wasem akire yen na yate wase yie. Ewo Jesus Christ odimo ene ya bom pae. Amen. Odofo mema wakwa abade bauti asese dwumedie so. Onyankopon aba wa Evangelist Mrs. Jacqueline ene na nyame na me so de nsem ebre ye nyinai. Ye befa yakin kansem efi Genesis Mose woma di kan eti baako. Ne yiyi mu aduonu nsia kosi aduasa baako. Genesis eti baako aduonu nsia kosi aduasa baako. Adofo mi ntie Awurade asem. Ye kan sa passage ya onyankopon kire yen sedia eda etoso ensia no na oka kire oba ne onkronkron se moma yembo nipa ewo yen ayese soso no onyankopon bo nipa na obo nipa no ode oyine fi pade baako de bo ba nso adofo no de abodie emoa ene abodie nyina ehye nipa nsa nanso yehwa ebra obo oba wie ye ka be ma hono no ka Bible so ohwe ne waye nyina no ka se hwe eye papa ne di cheso yakopon bo wiase a eye papa wiase a edimu wiase a fini kekan bi enimu nanso mene wo beje atomo se yakopon wiase no obo ye no yasai no pollution enyema na mo wie mo plastic ne ade empo ye krom galamse ne ade empo se de asai nsuo enso kroje onyankopon bo ye ayetimi di enyema papa bebre ne nyina asai amma nyankopon wiase no afei se de ono ye ya eye papa no ye nipa mom ya sai no ne ye twe yare ede ma ye ho ye bom pa esese ye ejidifoi onyankopon boa ye na ye de yenya fam de enime biara emma onyankopon ya waye na o se eye no emma ne sei no odofo se me ne wo ye ya fam de a onyankopon be se agene wiase esi ho ene ye hwa blocks a ewo baby esese sa block no atena ho mfie bebre no enne ne nyina enane odofo baby awo nyina da na ehuhuro eneme nyina sesa na odofo se ye nyame mmei onyame hwe ya kwan se ye no ye betimi aye ya femu de na ya gi wiase yesi ho na yare dom a emmene nipa wo wiase mo ne nyina betimi afiri ho emmo akra onyankopon kire omo enwura omo nwe ene ye hwa omo munim emmo ho adwuma kakra ne behu se saboa yare a ono akope aban owie ne ho beto no behwe na aboa no so wo wure mo ko ade a oyare a ochina no gina ne nan so nanso ye nipa ya se niam bebre ama na beka yen ema yen ya yaresa ana ya yarehwe eho ayeden ye bom pese osu nyame mboa yen ne nuane pa ene niam pa ohihye ma yen a se ye di a ebema ye fa hodie ne ahoto no a ya se no onyame mboa yen na onsiesie asase emma yen onyame mboa yen no ngie yen fi oha onya manie mu enam yankase ya so ode ho Awurade mboa yen no ho ye mobo ye bompa so nyankopon ode ne ho mobro bedum yen ama ebra ye ya femu die wiase nyina afa ne ntoma pa efra eni pai wa asase mu nyina yetimi de dynamite ne de asai no enam a wo nsuo mu kra yetimi de nsuo edrogu nsuo mu na ye de achi enam ye de achiche wo mu ne nyina nam ne beba no ne chese na edidem na nipa nsu di a ne chese na yare a ne nipa be yare onyame ho ye mobo na bra ye che nyame asemi na ye nyina ye de ye bibia be gina nyame asem so
nyame bɛgye ewiase nso so de esi hɔ sɛ wiase no yɛ ne dea. Onyame dom boa yɛ no mboa yɛ no yɛmfa n'asɛm nkyi beebi a yɛbɛkɔ biara ɛmfa nhyɛ Kristo Yesu din anuonyam. Yɛwɔ afɛm deɛ na meyɛ ma afɛm deɛ na ehu nyame anuonyam ɛwɔ ɛnɛ nso mu. Onyame nhyira wo. Bye bye.